Ebusia ya sanso edishemu ewa hebioma ha eye emergency Ghana TV enenso eye da fufu atwedi amponyankopon ede acheye medidi se bebibia wo bia ekosi ye ede amo ebusia enenso ya mensaka wo fidie mu ha se no ye papa num bi abepie mu ewo Lawson TV omoni MFK edi nkomo na asem omode ba enene se omabo KMA ni bidua eni nti no mo de abase se dia yenke bi mo enti ne yensem eni enko tie mu nsem because how come say driver ni wetimi abo KMA ni dua yenti ase enti chane nso se obe subscribe na wa like na wa drop comment no so e wo comment section ase kame ho ne ko hwe video comment case no so be ma patch te say am yadom ye fro say patch FM kwa musu eja usu anopede na do nam patch anopede boko kasa mema mo e patch akubo polime minike me ni bi na nya asem mabuni dua ena den wo boni dua enu ti na obai dua bontia asade meka da hoze de kwanto e wo bo KMA ni dua enu waje o ka sesen adin mabuni dua na so de nti na akobo KMA ni dua asembe nkurani na papa driver o se wabo KMA ni dua na ukobo dua ya nyo kaze ya de car no betika asem okure yimo wo fa o se yasa odi ni biem sa kai me pacho kwame usu de ne si ye bo me nkomo pacho adaroma me ye adwuma wo bosefam animo me free take abedru bosefam ho ma yasem bewura station wo beload emdru na madam ni gina ho no na ka bia so ni station ho no so edru awia free bed 1 to 2 mu no moko edru awia na ho ne chidia na tan so mu aka emefo ntim be gina ho no ba dan na ka emefo bia ba ko pe na gina ho edine station mi bewuram na mpa na che obi asen na me adaro ma memulam na ka bia ni ho no me be ma traffic achie aka me nkwa antima memulam mi ka bia ma nwuram ite ma mi ka o ka ze me nko dan ho so ite ma mi tu ka no ekoko dan no timi ba na duru na mi ka se mi free antoa osima boni dua wo ose kodan wo ho abra wo ankasa so unim se ba bia wo duru ye no na wo se kodan wo ho osoro ho na wo ka che ne se ne de cars bie no ebe ko so traffic nti wo de ma mi nwura ha ya nya sa ne te na se nka ne papa mu a soro na se wo kodan wo ho dada wono so de ka fa ho wuram de bia ho ani fa wuram nti de nti na wo se wo nko ade kokodan wo ho osoro ho amanfo na no wo ho osoro ho amanfo kwada mu na aja wusu se KMA wo mu na eya na ehwe kuro no ne hwe wo mu nsa wo mu na hwe se ka bia nko ye driving be nsese niema anase won ko so unnecessary traffic na wono na kase da no na da no hu wie ya duabo ni free bibisa o wanya da no hu awie woni ni nya kasa na entokwasi mu ntem me ehone ne ntokwa kakra ba ya den na mo ke ka kire mo ho se wasi me medical no epia no ablanso a me fa kan so empia no se aye akasa wo nti ubo ni dua sen me fi antoa o ka se me fi antoa no wasi ma bo ni dua no ma na den na ba utiri ma wo kan se wo fi antoa because obi ha uchi card e fa ka koda no wo bra se mi fi antoa wo fi antoa se wo di ukuro na wo free no e di hunahuna na na se o de ye de den tina kan se wo fi antoa wo di hunahuna no aban djuma ye ni e na di duabo ko hunahuna no na nim se wo sha aban atare duabo nya ho ana duabo nya ho so do also wo fi antoa tu na nim duabo skills wo sha aban atare duabo nya ho aja wusu wose dane wo ho wadane wo boko wanya ba wie wampam wan free station ho wanya hwe wose meni na nya kasakasa ama makase mi frantoa ntese mu bedane dua na se madane awie e ba che ya dane awie madane dua no mokodane we antoa moko antoa de ne siye ekoye ne cheche mu no me se menya kase mi free wono nko ade ben we na kasa kese mame me ba che mi duru no e chirechire mu chire wo mo no me se manya kase mi free antoa ne de e dia bufu na me kan di diabo nti o ma me yanko hwem kran me yakɔ nsuo no so kɔda ne nti mo kɔ nsuo no so se wo ye da ne dua wonim se ye kɔ na se duabo ewo mu ampa
ye dane a wonim ye tokosi a wobehu se de esiti ye sen esi ko wonso ne so twa akoko mutwa akoko ne sisen twa akoko na to no na omuto no tu nso ndi e kire se wabodua na mpa e kire no mka se mabodua no se dane eti se ukọ honom na se ekoba se dua no wa ma mpanifo behu ba the first time wakotwa akoko no wato nko ade na che se dua no o boy dabe na se mu esi ye about to see and 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks hey na da be na mkoda ni dua no koda ni dua Monday no Monday twam ya ade na mutena se chesa am number 2 next kasem enshede ni ho ntie ma ye ka se nko mfa kar kra ma ye nanke intimi ni adwuma ka na nam so na wabodua na ye season na de ka na ma ye be hwe wachira kwan we ame ye adwuma obose fam papa we pa wo wabomidua wade a esombo ebetimi awo menchen ama wani abre na yakoda ni dua ye ka no etu ka se yemfa ka ma nko ye adwuma ansa na waba beda ni dua wanka de bema nipa no ude wo fa usumi ami bisa wo ofo uzu wanka de bema nipa no na okọ no amai ka ne ye wa wo de na se obi dia nti ukọ na de kwama ka wo na na adwane a hifa na ekọ ho ama da ni dua se wate ase wanya de kete me de me wo fa no me ma wo nko e ma me nka no wo wachi wo ye pani enka man kranke to amodua na papa pani mu kokwa fra no na twa no to pill ade na wo bodua moreover ya ye free enkura abosom wo so te sa antoa no ye kra de ye de tete ye se ye modua meboa kagwa de ni mu mentonga meboa wo free kuro ni mu a ukra wo suro kura se obebodua enti yemfa duabo ehunahuna wo bi o se wo franto a yemfa duabo ehunahuna meme yakwa abiri ni wo franto a yemfa duabo ehunahuna na ehona wo free chese wo ka na police ni ba o se KMA ni ba o ehunahuna nti wo de ka ni wura ba bie ni kwan so di wura kra wa ma kwan ma ade akọ sa na tie ka wo na ni eja ka wo na Mami bo se carry ni. Eja mpacho frozen. Mpacho frame eje Richard. Chese ono driver ni nyina low battery bie wano Mpacho frame eje Richard. E ba e utu ho anamo. Mpacho ai. Di anamo na tu. Mpacho daddy ni kura o che no kura na me na ye adwuma. Oh okay na una wuchi anase na wo udimate. Chese on be se mate for ni di usika be shanka mu ato abo mo yonko. Zo on za style no. Unya uza meti for style. Yes, o moto anka. Meti for me chiamo. Eda. We ngrovotro. Eda. No bi to anka mu. Yes, meti for Trotro meti for no. Encho me demonstration ti ame. Yes, o moto anka no ma hyede di anka na mamu aye dry. Na ntwobo no mate no mo de ashanka ni. Eto o mo kwa o mo duru ba bi as boys na gada no ase na fofo wo hwe na ye kwase ano ato anka na bona danfo no cheze ono ne te kasa na mate ne ne ka no to ato anka na bona no akofa no eyi sika na to anwumre na o mache se first no mo de she socks mu e na drivers ni hui jeze o mutimi fa e na ebi de she chem jeze o mutimi fa nti anka no jeze drivers no Trotro drivers no mo mate fo ni di anka o de o wi ase for anka no ma me abeto to da ho oh yes if I driver mate di anka ni you say mate fa anka no ma me abeto atwene ana so tochiri ya no ejina no samo just ka wo na wo awagya ikodi wo mate adentia pacho de tie ni se adwuma manager ho mate adwuma na driving no okay tina me di mate na bi na agya me tietia moyrum kakra o yanka strategy ni bi o do de share so so why are they na me di no prem good why are they ye kan yo nyina o ebi mo se de e woni papa woni pa bonefo no saa na e wo mate papa na e wo mate bone se wo be frame na me na okwa adwuma wa be di me wadanse wow nti ana mo be na utufa case ne ho the valid no asem ni si ye no ye pa ma me na chewa senka to anse wona ye nani dua no na adwuma akra ne ya na sika ni kura me tinki ya debetimi asobe na ma me no e frɛ ne panyini se asem si na 20 panyini ne ba ya na wo se ye mla office tie ba office om de kan be si ho ye hu panyini bia biem ye ba be gine gina ho a ye hu bia
ntuom na obi kire se yenko blue ball baby ho se ye na ho ne ye kwa be hunu w na wodi ani me de kan bi si ho no na ye hu ma me no na chese de obi ane aka ti na chese de o ma ne se yenko da ne dua na ye mfa mamo no de me no mo ye adwen 100% kire o mo se ne sa de me kwa akodi pa na maba na yakwa akoyi dua bo na afiri ho na nkakra me kodi mo de ko dani dua na Monday ti mo dani Monday wie mo san akọ KMA mpanimfo ne nchen akọ ka cho mo se mo dani dua no okay na mo so ni nyina yakomo oba na bema KMA ni na obo ni dua no oba na obo efe ni sen Madam Eunice e o KMA okay mo ko e de no mo kan ti e ko e no ise na on ko dani dua no ba no omomi yinu no ke w ne Madam Eunice ni nyina no ye ba ha no ma yihu omo ye konso omo se ye nko ba bia omo ye omo adwuma no okay ye nko ba bia omo ye omo adwuma no ye ko won so a omo se ye mla soro ase panyini bia mfre wo mo a omo nya omo da agye nye dai emma ye ko dan ni dua no ba ye twa kwan aba hwa obi an ka na ka no mo ko amu sesi ho ka ne die si ho problem bia ma ka no wo sha wo de wani sha se bia ya jojo ties ye nye bibia ho ho si ne die hu ties ne enye hwe all right KMA de ma menchia KMA pani a woda wo ma no ya nkasa ye Mayor King Zuba ma menchia no de ye ne nanti case we de da case we de say case ketwa Ken de oyobia Ken ya Ken oyobia so Ken na KMA pani nim asema wo kan menye sure munye nhia ne da we de da form kra ase ko trehwea no da form so mfa anwea nti we de ketekete na ye ne Madam Eunice akasa producer ene na di nkomo ye ntie wono so ne famu de because ye ntie agya wusu ne ka wo na nko ade na ye mfa nkansem agya wusu anya de wono de na adwuma no wo ye so obehwe ama kuromu ada ho ya cars no mom passe rough nti wo se kɔ no akoda no ho aba duabo ben ne wom oh no etisa bae no ewo eyinsem your commandant the onona nana bom so ema ne ba wo hele no ne ba jo ha wo ne wo ne nsem so say ye ni ne wo KMA si di abone dia no onu ne di animu so ono ne 96.3 ya eye na no joda omo na semni si ye no omo so mu kro mo de koda me dia yan faka na mo mo ko ye djuma sa no mo beda ne dia ena na na si ye nya ne sa adise bi asa no mo sa ka o mo ko ye o ma ko eye na wo tuba ku twe mo ena o mo ko fa alba no ko fa ne ma me ba ma me ne be no ya bele wa ko da no fa na me ya yo ba ye ko le ko fra me ana ko se me ko ye ko tina sia de kan so mo ena na na ka do wo mi se ya ma na mpo so fa ye no se joada nya me ya do ma joada na ye ko joada na so no pana na me ni na ye kan ye nji mo ni se be du ye na de answer ye ni answer ko ade ya che bana da na ye ko ta ye ko kan wa ya wa no ma me te wo twen Mayor also go meeting your ba 96.3 program over. Another venue the phone abre me say ata to din ka be kakre me say odi to wa friend me sa won me number less than the chat na me dan me phone say ni say won ewe obi eni ho a wa friend me so obi eni me phone there 10 minutes no the problem to obi to na me na to obi wan no say penny ni na me je phone meji ya papa no so ye police penny ewo airport Lawson FM 96.3 dia baba na ye nwa na ye sidika me die fio e die adwuma na ye ne ta ye nimbi ye ya se papa na pate so obe ye da wana me kate ko siminti ne kata se me sorry ya na me kate wo mo se mint na ho me kokuru me ko be bia me ye me dwuma ko dia da nyina no me man ka me shem dem family dia wo ye nti na ma na ba ta maka kire play se dana kura no station master ka se jai de wo ye na ye na me no so mo dia na ma se bi atowa ba to that me so sa me man so ni me wa da ade na ntina ya ko akwada na awi
na mpanyinfoɔ de kaa no bɛma na asan akɔfrɛ wɔ bi no bɛdidi masɛm wɔ kɔn so na ɛhyɛ akyiri wɔ abosu no bi na namkasa mebu wɔm so a na mefoa enti ɔmo bla baako nom te maame sɛ sɛ asɛm yi baayɛ ne bu fu Lawson FM mama yi nyinaa yɛba ne yɛtɔ no kwa maame baayɛ no te ma nti ɛne akɔ ne akɔ enti me de meka ne sɛ papa car owner wone o driver de enti a wama fa car na ma mo se mo nkoye adwuma mra ansa ne yɛda ne dua ne de me ne KMA ɛyɛ adwen 100% but yenya da ne dua na wie de a empanimfo ye besere na yahwe ne de car na ma wo mo because dua mo da ne oboka be sen 28 offer pacho 28 cedis 28 million 2800 aja kana kasa mente kasa no 2800 ena ukotu ya de dani dua nti driver no be adwuma de atete ana de ache no na so man frɛ pɔmɔ ne mienu nyina na bodua no mumienu na mo teka ni mu mienu nyina na bodua nti driver ne bodua de na aka kire no ho me pacho tema okaso aboni dua watwa konwa no ko wachi tema okaso aboni dua de na minni ho then time na me maba baby Lawson FM no board ne so no nti achi na me hu se maame no mum ka na ba na me hu se maame na ba no frɛ yistisi oboy ba ko no frɛ ne se mokawe machi no na se ni si no wa ye ne ko ne nkyɛn ne abusa ne se e ba ne sei ti e panacho wo kora no o ma hwɛ anim no wabɔ midua san be gina wapa me kyɛw o driver na try wanya de but eno nkyerɛ se e maka ne nka ho because esi we 28 million 2800 bosome nso na esi ho no mo yenya adwuma kwaje bosia akɔtɔ car na serious ɛwon sɛ ɛba me ato wato nti we de ye ne mpanimfo ebedi nkomo na yato aso afiri ho KMA de ya ye de sɛ ye hwena no he ya nti de monka makoma nto ofo ususu memodua ofo usu abobonua na no wakeka bia na ufi no utimi fa kakra unim nom pa kakra opon anase uguso ye adwuma no na wo ye yi mepon opon anu atwa credit kakra gu ani so nti mo ntwa me ye behwe na ene ye tu ho anamo why we de enya asem ese ye manage because de enti aka ni si ho eye duabo a ye nane ye ba se yakwantoa akwada ni dua na wie de a minim reason a ebe maka na si ho no ma chesa nti ye wi a yeso ebobo mpanimfo pono mo ba yu ene yakasa de but mpanimfo nso so ensa be hyase because unity nko antimi entake decision we nti ye be mpanimfo ni nchen na yato so ho why. All right, elder bacho mama ayame de se waka no kra e wo asemi mu se wo hwe ye nua ba me ya o ye driver ni ya kwan ofa so a obodua no waka amanate ase se wanya de na driver fo no nsua de e wo car ka no ho on se car ka nya no ansa otisie nanim a odi ko emra wo ho ene ye yi nipa nso a oboa amamra na ye adwuma enti se onse drivers no adwene bi wo omutirim se saafo no ho ye o mahia ma wode ka na eba no wo ba ho a ono adika ne bu adika fu a wo ba ni nyina ye we no we na omuso omunya agye we na omunya agye onse ohia nipa na unauthorized parking ni ade nyina oyi we ma no pe ano ne ase na manako onse driver yi kan wo se ba bi a me fa na wo se wo ma me fa ho no obi afa ho nti na obi fa ho na me de me fa ho enyi eno na hye na horoba no eno ne ade a ama ese drivers na adwunim aya na pepa mani nyam we nti ya o mususu na adwuma no yam omoma ni die emre adwuma na omu yenim na drivers no so mfa buo ntumi ma won because ama drivers no omu tirim omu ho tirimuka ewo omu nti o hia no kura na driver ni buafu dada enti ebasa sani a wo bekire ne sa wonye no ono ane buafu enti emane ntiewu ena bre bia nso nse ade nkitenkite bi wo ho a ema wani onyam ana wubuo esote enti yesre KMA fo ene apolisifo no mu bi anyo omunyina ebinom sani ya omo ye omade na mo omonim aye fom wo drivers nanim ti uboko ba bi pa na bra bi man hu driver wa so police ni mu na wone no kikiri pa wo so ne sa 22 cities ne 33 cities nti amane mfa buo ma wo mo enti wo mo so nhwe because adwuma no ya nimonyam adwuma
Say we say uniform no nya de say we want to form am obi aka say wodim na driver no nso I was say kasa kire no driver no me hwe na ni ma na me hu say wodim tia utia so enye we ya driver ni na no monsa emoa ona duru ba bi a ensa no no nso no ema wadwene ni mu ye ha e wo niam bi ho ema wo tu na mo bi ense say wutuo because e bia no wakeka bi eda na ma de ache ana wanu musu aguso na a charge enti wo be hia no no ni nyina wom enti e ba sa no aka so fra ntoa ni antoa na wo de je no enti esre driver ni de ensesa wo no monsa ensa no ma driver fo no bebre no na de nkwanhia na ade ba enti yen kasa nkyera mo onya sa ade ni ebusuafo Ghanafoɔ nso de yeye bia nkasa ebibifo nkasa de yenye hu se bibi wo ye fie pɛ ni ye di huanwankɔfoɔ no mu di huanwankɔfoɔ keke dabi o no o kasa asɛm no na KMA ni na yede wayede na wesuro no anase aboni hu anase na aye ne den na jina ha na se park wa ha se so de fa dwabo ho ben me kwa ne KMA ni na me mukoda ni dua na ka no nsanka because me manfum menya ohwe ejuma na meye nti se me si jina ha unim de nti eja me ka to se jina ha anase park wa ha unim de nti America sa nti at least u de jina ho anase ko park wo ho na hwe ade a nipa ne beye de ebeye na to the extent say what start say wu bodua what start say wu bodua what be that ya na yeye ma eduabo timi bounce back eba ema ye no ya na yeye na KMA ni de wo boni dua ye de mi si jina ha park wa ha mfumso be na maye if you say why you mfumso mpo a you shouldn't make up your mind say wo boni pani dua no intimini onu a mudani duabo mudani a me mfa ka no ma no because adiana drive ni ye no sebi senseless nyanse bieni enyo no kwa minim se obi ka che park wa ha wa yemfum so nti ubo ni dua minti bida mo am sorry bibia na mu bie mu ano na mu bodua mo fa story we ntu mo hofo ena me ka me dien me ka nfio we mo nhyɛ no mo njai sa ade no obi ye oboni no matter was obi ye onfum so kwa na me wadwin se ubo nipa ni dua anase ubo nsuo bi ahụhụm dọọso dunye bie wa no pe ombefa wabo nipa ni dua wi a ode na betina fidie mu asese ja yenka bi ma yenka de na ma na ka o na no nso penyi akola yese ya na nso di nachi na nso ye de udi nachi ama sisi ano se dia ebe ma mo asanso aba abeda ni dua no ka na mi de ka no ma na unya waje so beda ni dua bo na me ye ndey nti ka ne de ese wo omo ho nti mo ye ready na pese mo da ni dua na eja maba ni asanso akọ ni akọ da ni dua na me de mo ka ma na nka me de anka me fa mo ka no kwa nka mo nsanka ka no nka mo nsanka nti mo a bibia in little situation bia na mu bie manu bodua no mu fa story entu mo hofu mu fa entu mo hofu se na MFK kan eja ye de se ye boa no mutimi ko dani dua na asundwe ntimi emba ebusia ha na me de mo ebesia ha eguso aye emergency Ghana TV channel so be subscribe na wa like dani de nya make say comment de ehu hia me pan ti drop comment no e wo comment section ho no keche ma mi esi anything any meeting ye be san so edin hyemu e wa ha bio ebusia